Hesekiel ti 45. Na sɛ moretwe asase no so ntonto de akyɛ agyapadeɛ a, monyi so mmasoɔ afɔrebɔdeɛ asase no mu akronkronneɛ mma Awurade. Ne ntwemu nyɛ susuo demmire 25,000, na ne trɛ 20,000. Ɛne asase kronkron wɔ ne hyeɛ nyinaa mu hyia. Yei mu ahanum ne ahanum a ɛma no yɛ ahinanan hyia no nyɛ kronkronbea no deɛ, na basafa 50 nyɛ ne mfikyisase ntwa ho nhyia. Na asase a moasusuo no ara mu, susu ntwemu 25,000 ne ne trɛ 10,000, na yei mu na kronkronbea no, akronkronneɛ mu kronkron no ntena. Asase no mu akronkronneɛ ne no, ɛnyɛ asɔfoɔ a wɔsom kronkronbea a wɔpinkyɛn bɛsom Awurade no deɛ, na ɛnyɛ wɔn adan sisibea ne kronkronbea ho kronkronbea. Na ntwemu 25,000 no ne ne trɛ mu 10,000 nyɛ Lewifoɔ a wɔyɛ efie no mu asomfo deɛ, na ɛnyɛ wɔn kyɛfa, nkuro a wɔbɛtena mu mu. Nanso munyi nkuro no kyɛfa a ne trɛ 5,000 ne ne ntwemu 25,000, kronkronbea mmasoɔ afɔrebɔdeɛ no ho, ɛnyɛ Israel fie nyinaa dea. Na ɔberempɔn no deɛ no nna kronkronbea no mmasoɔ afɔrebɔdeɛ ne kuro no kyɛfa no nkyɛn mu ɛha ne ha, kronkronbea no mmasoɔ afɔrebɔdeɛ ne kuro no kyɛfa no anim, atɔeɛ fam de rekɔ atɔeɛ, ne apueeɛ fam de rekɔ apueeɛ. Ntwemu ne mmusuakuo no kyɛfa no mmiako mmiako deɛ no nsɛ. Ɛmfiri atɔeɛ hyeɛ so nkɔ apueeɛ hyeɛ so. Asase no na ɛnyɛ ne kyɛfa Israel mu, na m'aberempɔn anhyɛ me man so bio. Na wɔmfa asase no ma Israel fie sɛdeɛ wɔn mmusuakuo no teɛ. Sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie. Momma no nnɔɔso mma mo, Israel aberempɔn. Monyi amimdie ne nhyɛsoɔ, na monyɔ atemmudeɛ ne ateneneedeɛ. Monyi mo tintinnyɛ mfiri me man so, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Monnya nsaniakwan mu ne efa tenenee ne bat tenenee. Efa ne bat nsusuiɛ nyɛ biako, na bat nkura homer nkyɛmu du mu biako, na efa nso nyɛ homer nkyɛmu du mu biako. Ne nsusuiɛ nyɛ sɛ homer biako. Na dwetɛbena nyɛ gera 20, nnwetɛbena 25, nnwetɛbena 15 nyɛ mo mane. Yei ne mmasoɔ afɔrebɔdeɛ a momma soɔ, ayuo homer mu efa nkyɛmu nsia mu biako, ne atokoɔ homer mu efa nkyɛmu nsia mu biako. Na ngo ho ahyɛdeɛ nie, Ngo bat no, bat nkyɛmu du mu biako na momma mfiri susukoraa a ɛne homer a ɛdi bat du no mu, na bat du na ɛyɛ homer. Na odwan biako a ofiri nnwankuo mu, nnwan 200 a ɛwɔ Israel adidibea a ɛhɔ afɔ no mu, na ɛnyɛ aduane afɔdeɛ, ne ɔhyeɛ afɔdeɛ, ne asomdwoeɛ afɔdeɛ, na ɔmfa mpata ma wɔn, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Asase no so man nyinaa mfa mmasoɔ afɔrebɔdeɛ yi mma Israel mu berempɔn no. Na deɛ ɛda ɔberempɔn no soɔ ne sɛ ɔmma ɔhyeɛ afɔdeɛ, aduane afɔdeɛ, ne ahwiesa, nnapɔnna ne abosome foforɔ, ne home nna wɔ Israel fie afa a wɔhyehyɛ nyinaa mu. Ɔno ara na ɔmma bɔne ho afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ ne ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoeɛ afɔdeɛ a wɔde pata ma Israel fie no. Sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie. Bosome a edi kan no, da a edi kan no, fa nantwiburuwa a onni dɛm yi kronkronbea no ho bɔne. Na ɔsɔfoɔ no mfa bɔne ho afɔdeɛ mogya no bi nkeka efie no aponnwa ne afɔrebukyia no faferɛ no ntweaso nan ne emu fam abannwa ponkɛseɛ no aponnwa ho. Na bosome no da a ɛtɔ so nson no, yɔ saa ara. Deɛ wafom anibiannasoɔ ne ntetekwaasɛm soɔ no nti na momfa mpata ma efie no. Bosome a edi kan no da a ɛtɔ so 14 no nyɛ mo twam nnapɔnna nnanson, apiti na wonnie. Na ɔberempɔn no mfa nantwinini bi da no ara mmɔ ɔno ara ne asase no so man nyinaa ho bɔne ho afɔdeɛ. Na afahyɛ nnanson no nyinaa, ɔmmɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ mma Awurade, anantwinini nson ne adwennini nson a ɛdɛm nni wɔn ho. Nnafua nson yi daa, ne bɔne ho afɔdeɛ nso, ɔpapo biako da biara. Na ɔmma aduane afɔdeɛ nso, nantwie biako deɛ, efa biako, ne odwennini biako deɛ, efa biako, na ngo susutoa biako nka efa biako ho. Bosome a ɛtɔ so nson da a ɛtɔ so 15 no, afahyɛ no mu no, ɔnyɛ sei ara nnanson. Sɛ bɔne ho afɔdeɛ ne ɔhyeɛ afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ ne ngo no ara.